Mamema Akwaba Ever Ghana Sem TV GH. Mesra will like, comment, subscribe. Turn your notification so that anytime videos of this nature are uploaded, Usambeka. Omunsua de omunnim nyansa na me say ya mo de me from 2012 na mpam ya teme ba unyame ncheme nne enyame ncheme oga Nyankopon ya latani ana aka Nyankopon no wa abofunu ese onimi say asam na ya ka no no kore ndi no onyini say free me so ama wo meche me da unyame nne from 2012 you how many years you 2020 unyame ncheme nne so every 4 years you am back na beto aba mwa and this for from John Mahama ebe si yamuma emwa yensuro bia umachi emwa mun kan okure mun pan okure entro nko na mutwatere youth no kwasiafo that's it yesuro mu na mu se kakra bia na mu che isi Abronye amakoche na asem okan bone wo sa police commander auto enya krono na obo ummo krono de enya krono na obo kwasia jibijimi enti enya ndi se na papa adu besi so anka wo twam ye de wakosi ye de ba me sure say emre ye ni nkaso nti me sure say na wanya mra wudi a ene na wanya mra wudi a me sure say obi so de baba na say ye upia me say wo yi kram ko ye ntua ma no wanya di na odi agro ye be say wo kill asa ka ho me de ma no asi hold on me part of breaking news I want to say ye nua bema eye na na adunyame the CID headquarters I invite to say omra no ama oton beka ko official no it does the breaking into bus Robert Bob almost why I don't remember sep mu kai sa guy no na obia nkonkoshe ono na oye video against ohene no a odidi ba omi atem no yeah we know yegyimino pa aha ohene na ko headquarters akoye complain say odidi na atem ama enei me no ka say yama no 10 o'clock ochina say wa ma headquarters a eba be fa no ma bomb pani farmer na etu that is the breaking news said here Agbana West Argentina is she I'm sorry to cut you based on the same based on the same principle Argentina NPP party one can get the same complaint to CID there chief no we did ba omiatem into one conference exactly what prevents us from doing the same thing? No, Marcus, me knowledge, you know. And you might be braced. See, look at what happened to your organizer from Aguna West. I'm coming. Messi, on hino no, on way. Enya akukudu. Wako complain. Nti chada on what did not tell me ya? Is that not it? Yes. Na ba umi adu what did not tell me ya? You don't complain. Marcus, I question ringo don't know any. It is breaking news. Okay, yo. What did not tell me? If the CID is on he knows one sorry so on the wabe complaint in India. And then the party should also report the same chief to the CID for insulting Baumia. Then you shall obey. Good. Exactly. Good one them. Original Yanko. Marcus, who party na kan once a man. Me pa jam na me kan hene ne de ni first why me srow bebre. na Lily, what is his name? I know kwesi ringo friend on gold. You see out no. You say no kwantre ayi baako. Tablespoon baako. Spoon baako. Enkosia nya pebu fan. Me a sports person. Me can. My sports pen. We eat a lot of protein because we burn a lot. Che de bahama waye. Che edim gwasi say poto. Almost baby omo kura drum so. Almost blanket ni wo entuntum ene athlete for the omo body. No water. Ensure ni wo athlete for wo eba Ghana. Wo mo Johnson no manum. They lived in a jungle because who was jungle more and a Johnson kanwa. Who Johnson one year chia musa soldier for one country. So who ko baby no musu sa. That's the survival technique omu use. And it's a no kase African athlete omba Ghana. Johnson omu no ye. One kasa Johnson and shuni Ghana and shuni na sign hostel ni hotel dom kugu ye and so bibia ni honum.
empa kura yesi nso nkruso artist ba ko so no waja ne nyema nyina wo hostel ho because nso nkruso bed bags e wo mu ko hwe video no bed bags e wo ayini mu ntinu wo mfa ni ko ni krom na wanya krom isu ofisi yo Burundi ni kura pa run down Ghana because of Mahama ban poninti and na Burundi ni se Ghana nya papa full president time mon ko hwe BBC for announce mon ko hwe comment ni wase Obi Busa said this country was not qualified to host African athletes. Munkosha comment no, and you're so embarrassing. Now they can't be can the government is incompetent. Now, woman, you must have date went to we may have sanctions. We may not be able to host programs like this again. Yeah. Now that time, unfortunately, no, maybe I have a papa so. I know. Mommy went to war. Mommy letter videos because there is going to be punishment. Mahama, who you pass Yasamukai, but the same Mahama Yanum Kuku figures, any IMF, any World Bank, Samukai, any sanction yang, yet yes, Kachuchi dear. NDC, Nini Mahama, Aquasiam Pafua, and Shimifua to join cheer. Ambo brafua wo mo so bibie mu ana atete asai ejimifua wo mo so bibie mu ana atete apansam Mahama ko winsani president onamo a wonu de onanima ne nsanom na onima ne so benya bebia kogu ne yam hyehyehe won phobia ho ene Mahama mena sunti no ye bu ayi ye boboa ayi koko anu to say tomatoes sa tomatoes ne frɛ no fa de beje no enne koko ayi adi abada ne fa de beje ensa na memwo boninti amemwo bone enne me no ka say wo makobo besia 12 billion 12 billion every ayi domestic ayi fine market enti me no mienu na ye ho Ghana pese e business no bank ne enye sika kra na akwakoji bi wuka kan dis fon kwase afon mo nti ase wo mo say abana ko ba pese say enye international kwa asiafo alone is alone entwamwa magimigimi no mponchema kwasiafo a ye de bubu man ya enye ye ndc fa dwantwiefuo echimifue enkwasiafo yi mumfa da se meji munkwasi o na magimi o mu ye moa ndc fo muhwani wu papa magu Ghana ni mu ase the whole world enyina ehu se Ghana fo ye nkurasefo led by NDC for Ghana fo ni magu ase nkwasiafo athlete enkosua kro munya bindi akukwa ya no adani petenam enne athlete akukwa kro yankubi amomo pete omugu pola so empete omu na mawiem na NDC fo Mahama atamuti apomade ku omo akoye aduane diama athlete omundi Mahama kwasia na wo ampo wekura yedi petenam ma wabewe aponche pati se wo Mahama yedi petenam ma wabewe na wo dia koma athlete wo mo so bo mfaso ma ewiase wo mo so wo mfaso ma Ghana wo Mahama wo so mfaso be ne nya mfaso be pa na wo Mahama nya wo so apart from krono any do so any entrone setting chimi wasia wate end 2028 mira ni nya da na esconvito Mahama ba be chia tum wo ba be chia tu se yakogum ye be kwa ba because yeah record ya kama Dr. Tao de ka na ya record ya kwa na mabo amo ai it's wo de kan ya wo catch Dr. Mahmoud Baumia. I saw what I say. In fact, minimum son work in a very heavy akata. Come on, because you say, Yanka, you say, you will be any other quantity, Lucia. Ya, can someone because you can. You because it's because and let's see the couple of my said, oh, yes. You say, yeah. That's I say, yeah, but if you go from or back a guy, we'll sit in a walk. Yeah, papa, you will tell a child.
You know, more pious than a back. Yeah, come on. Ɛsɛ mokɔ hu nana pɛmsoɔ ne na ɔka ase kɛseɛ ma mo na deɛ please ne wosi ase ɔyi ayi ɛfɛ sɛ abɔnsa deɛ nyinaa la wokyɛ bi bɛ ɛbi kɔ ɛdɔ so fún mu sɛ deɛ wɔbɛkyɛ kyɛ akora foforɔ kora yɛwo because akorɔkyɛ foforɔ no kora no ɔbɛka bi ne fɔ ne hyɛ n'anim wɔ ɔpi ba ɛyɛ didi akama mo wobɛkyɛ nyinaa yɛ gu because ɛsi ano yɛ afɛ ne yɛbɛsɔ gya no si mo so ankasa because ɛho sɛ ɛwo ne hwɛ abɛtumi ayɛ ama yɛ yɛagye tom wotumi yɛ biribiara ma yɛ na mmom no yɛmɛgyina wie mo nto aba ma mo na adeɛ nyɛ ne yɛkɔka na kɔsɛ mo meɛnka na mode ɛkyeɛ bu kɔsɛ ɛsɛ mombu yɛ abrɛ yɛ su na yɛte wɔ no moyɛ tɔba na kada nea yɛatena po o yɛatena ɛpo because ɛsi ano yɛ youth na yɛyɛ aba no yɛsɛ yɛakɔnyare yɛ nanananana tetetefoɔ no ɔmo no ɔmo gya pipi bɛsi wɔ no ɛsi ano yɛgyina akɔnsam na nkɔma kɔhyɛ agu ɔmo so anyane wɔ mo spirit no bi ama bɛwurawura yɛn yɛsɛ spirit abɛwurawura ti yɛn ti gyae o yɛsɛ yɛsɛ yɛn ti gyae sɛ yɛmpanifoɔ no na ɛkata a yɛn youth no ɔsɛ yɛkata te sɛ ɛkata no sɛ baakenya me wɔ me nan na bome sɛ ɔkenya yɛsɛ mo pani sɛ ɔbɛka obiara sɛ bɛkanya me hɔ na yɛmra ne mu nka wotu mu nka bi because NPP na ne yɛ me first no na yɛ mu nka wotu mu nka mu wɔde si a ne yɛ twa ɛhyɛ bi na bi atwa ase ni yɛde si a ne yɛte hɔ yɛde si a ne yɛde te hɔ ɛde ɛsɛ deɛ ɛyere na ɛnyɛ ɔbɔ pa yɛ ma no na ɛsɛ awurade sɛ awurade wɔno na awurade wɔno hyɛ sɛ nsufura no ɛde mi ne nsa ɛgyina yɛfrɛ mpanyinfoɔ no ɔmo biara kenya ne hɔ yɛsɛ yɛtu no yɛyɛ adwuma yɛpapa ne akɔ sɛ ɔde yɛgye pampee deɛ woso na ne yɛgye pampee na yɛnyɛ adwuma no yɛnkyɛ yɛsifoɔ sɛ yɛnhyɛ no gya yɛnhyɛ prison ɛne yɛnsɔre na prison yɛnsɛ ama mmoa ɛsɛ ma nipa te na hospital da si hɔ nipa te na school wɔ hɔ nipa te na prison wɔ hɔ ɛnyɛ mmoa ɛnti sɛ ne anyɛ nyɛ na mɛkae na so ne mɛto mu a yɛsɛ aso deɛ nana ne so ɔmo yɛ sɛ ɔmo yɛ akɔɔfofoɔ no yɛsrɛ mo nana ne ɔmo yɛ ɛde agane hyɛfo a mowɔ apipi mu mo aka wɔde miako bɔɔlo so so nyame no deɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ aduaba hɔ no All right, Aliyah, oye. Because this time you see a one. Yeah, I know you that must it. Hey, Aliyah. Yɛda ase Aliyah mfo mbasuro na so doctor kyerɛ pa dɛ letter na ɛdze aba no we Kenyan asefo we Kenyan yɛn nyinaa ama yɛhu dɛ ampa the leader that we are always fighting for is worth fighting for. Okay, original aba. Sisi etemenka. Mete won kapa me yenkwe ka wo de the farmer enkranoma doctor. Oh yeah, sebo oba na okay. Today America no Abdul Bia kana asem ewienti ye behwede ye ja ye maame ekwan de wa menda opportunity na ye beka de ye good doctor n'enyim ase. We will never also let him down. Na okona ye fiase de enye doctor okono ye kwodo de yenyen loko akwekesi ewie de obaba power na bibia so because ye gini di na eyi a wa baba ka letter da baba tumi kyerɛ